Nguku akabang nga ono ne okateja kadasuro ni akufumbre bombre bre Akuapem Kronti o sign of kwesi aji manti ndu akwa wotang na ko franche to inche na sabri Akuapem kosa nti Akuapem Kronti ne safane Addo Kwaata akufumbre mbong abopom no so kontun kanta ngamuadi ina kanta kranche tibre mbong na katachi wa fane kanta kranche abek no Akuapem man anem Akuapem man Kronti anem Akuapem kosa etwe na bakonso akufumbre mbong ne bana den na nde yer kosa na wada wa kufranto akura gumu brebro Akuapem bisebisao Akuapem bisebisao o se pinidu imbrebe bodabi asembe bodabi ojabe tokrum o de shokui gumu brebre duana mu aka da pe mbon tindu du aka sire gudensi demrifa duana atwane abra da mbona na unu muje fu nso bua fu panyin fi dom atwa sia ninti adom atwa sia no se na penny ohinu kwesi nebusia mayeti asise okumu bi ni ndi kumo me ba ya no rotu ngeni ma ne se yene de shi Addo Kwaata ne na wochi Bomodin biara Dr. Fu Bomodin biara so ntwende ni yare amane ni entem ha net se afrebusia no bo bana samu amayo ho sun adina oberema ko yi Addo Kwaata oberema ni biye mo srew ahye na fonuma Addo Kwaata na kana asem ye biya keke oye neskin de Kronti ni wa onu na kutina so kofi amtia Bomodin biara se finebo chibei nia atutu singina ikan nyina abum sinebe ya brepem bitumi asini wofa ye osain of equity Kwaata yubia mibia mu umisana npoa odema Kwaata yubia mibia mu bese otuben ni nuami obisa wonye hiawo na okurebia obeyamo ti enedei yantia sempa yina richa jado ayina rusu na ayeye yawo bibiri ni se kana sabe so say we dia dey fidunum 15 years we need Osafohene so ga fina continue go ya to yi ba be fure gwa so fi out so ngeti wo fa ko sabe am ka say di ne minu fa Kwaata ho ya ne se Kwaata yi ni papa uhune bufu bibie mosro na bibie mo otwe ba ne ho obisa wona hawo nso obi abetuma ya ma osana mekana ne de ya nka sei Kronti isan so yo Osafohene wo Kronti division sen fa apa
sana sana da hom po yensie ye de yi abeka ho ya ba ni fin so wo bu afufi bu afupa yin fi ya onso WhatsApp sana se ni oberima wonyina ni da no so se ba be di ni na wotuma bu ya abusu ti abepay de Akropong asana yina YouTube na beye ifishia ebiasa yechi ayishia wo Europe men na kakra minimum for Osafohene Addo Kwaata wona opey se obebuabua akuapemfu a ewo Holland ano obuabua no anu wienu asantra on ntabenu si se obema Europe nyinara akuapem biara wo bate unia kana baka ye ngagum na yatumi ache yen hawo ane yen abebelese enti Osafohene tra on ntabenu si se obeye president of Holland no eye akuapem fu obidi Osafohene na oyobi a adikura ne se monhwem memu enti odan tumi no ma menua bakumani kure ma obeye president wo Holland ene Akuapem Europe na Addo Kwaata ye na live patron wo Europe efi odibibi bai se afi biara eti se ye nyina ye hia wo Europe pro ne biso enti ye paw wa afi biye ba koso no si wie congress no wo bi se Germany a na ye dia ko Italy ye di fi Italy a na ye dia ko bi se France eno etima se sei wo hwe Akuapem a ye wo Europe a ye ngase adori a ye ndodo no ye ko anim ye me kai biribi na dukua wonye ne ba bi ko bai Osafohene Addo Kwaata modembo ene ne ahoden ne ni nyansa ode ya de ntino dipa domna ayo kushia na dukua wo Belgium wo hwa na eye enika enu ye chiri no na Addo Kwaata bi di ade Osafohene no wenya Akuapem no anto ukremara na ne oye ne se obema yen Akuapem fu ye wo Europe nyina no yaba abeso Akuapem yimu na yapaja Akuapem eye adwuma fam school fam bibiara na ni suade hu a oni bi di Osafohene anka onyame gina na echi a otubi kodi Kronti no na eyade a mu yedu na wani suade hu a onyo bi a obroni friend power dranka on kura tumi se mi nkuto ne mo ocheche tumi ne adwuma ma obia nya bi ye hwe mi nua no mu dwuma chi he a wo nyina ye enua no ma se bi be nti mo tutu brika fi Holland aba se wo behwe se e no para na enye Holland no Europe ngoro no bebiri so a ye hie mu na ele ye ti yawo so ene ye ngani gida ti ye ha na eyi nua na Addo Kwaata na wotwe a ene ye tina ekehie mu na wasa nua no nya bafo nse na ye hie mu na Addo Kwaata ntrase na ya ba na ye amu ya wa ye nua no nya dofo a ne ni na ebo brawo Holland abontenso fi be abiasa anum na Addo Kwaata ne madafo oye minua me papa no wo fase me ni share school ase fi primary school all the same secondary school into kwa manone kotna Holland so tena fi ba kom si se ye na ye wo na afi bia ko pe ni fitre na pempi no me friend of Farabai kwa man Europe any Holland ni na jana Addo Kwaata so no ni pepi no ka wo mbo mo te Holland se na mi no di kan kasa na Holland be wo Europe na adia untumi kura no na Addo Kwaata who encourage you to do obia obehun osero kire no obia obehun oyobia omuna menene nanti obe mfi edusia na ngenu me hu ni munada den kura na Addo Kwaata se so fred bi na to na bo hu hu na obeti to we
or a big unifier. It is a name and Addo Kwaata every month. You go to big problem. We were very, very, very big problem because we knew Biaka. Yes, they have a pension, but the minimum they are planning any of my and never down. In an obey Mrs. Then I make an master match. I think another quarter will now work in money. I'm glad the business name, they damn nobody. I met me, I say, you, me, and nephew. Now, you, Mamma, when you be dressed, Nancy, you say, Nipa and Secretary. Yes, here to do it because and then another quarter but who knows? The woman do it. Now, you want to dream. Young black was assassin, sir. Damase. Dinner. No creamy and many a twatton in sem. Nanado, meaning no emra. Yeti Akuapem equal Holland. Many Akuapem near Bruni. Nana tea cool. Of our Brofo, of our Santa for, of our Chim for. Could be a Wagana Hamuni back, and me a patron. And I'm Nanado so, and a mammy will Akropong. And maybe a trim. Yea, idea. Now, more than one me puntino. To make company for my head and near my bread. Raffle. Sebio ya refu a yuko Nanado ye nipa bia wo ye soronko odo nipa wo ya korakora wo na ekuo no mu no se odi bibi ba Akropong a wo ye na adwen se nam se aya manfra nti no odi bi so beko baabi wonye osisifo na wo ye menua ba ma prepare enti edru baabi no se menua bia se ne mesi pɛ wasɛm na wasi aboa yɛn wɔ kuani mepɛ sɛ wo ka Akropong mesrɛ yɛ nokorɛ ɛnɛ nso maka Akropong ampa ɛnɛ ɔbrempɔn atutu yɛdi nsini atu yɛnyɛ bi na yɛso nti so ɛnɛ yɛ awerɛhoda kɛse masima meka nyinaa ne sɛ obi anhyɛ den na onyame na ɔde ma onyame na ɔkyie ɛbɛn sɛ awurade no waseɛ no wɔ asomdwie ya bakoma yɛn wɔ na ɛnyɛ dapa wɔ division ne titiri no ɛyɛ aduana ɔde abra kaade nso a ɛsan yɛnti amekasa ne nyinaa yɛ Osafohene Addo Kwaata na yɛn nyinaa yɛn da so na yɛ akaadefoɔ hyehyɛ pa sɛ nimpɛ biasa nea ɔbɛtena Kronti yɛne ɛbɔma so ɔwɔ abɛdi akyiri a ɔyɛ Osafohene na mɛnim Osafohene Addo Kwaata bra na ɔnyɛ Osafohene koraa firi na wura fa nsa mmerɛ so na me abarima na mede me nanom akyi wɔ ahene nti bɛm biara ne tuturodwam firi ne abadu no ɔba na yɛba ha yɛbɛtɔ no ɛnom a na bɛyɛ sɛ mfirisia ɛnumere ɔsan yɛ ɔfɛ kwasi agye ma ɔyɛ gakodihene ɛyɛ ne ɛsiane sɛ nana fɛ kwasi agye ma ɔsan yɛ ɔfɛ kwasi agye ma nakasa odi Osafohene wɔ ne wɔfa ɛyɛ nana boafo Osafohene wɔ bi a sɛnea ne nim ne fii saa ne ho nsakra biara wɔ ne ɛnti a mekasa ha ne sɛ ne kasa bra ne asɛm abɛyɛ gidigidi ɔwɔ ɔsɛ ɔwɔ bi a ɔyɛ wɔ abɔdwerɛ
short words. No open come. Open biakuye. Oye, watch us. Raya, really simple. Ya, Yamping for Hard and Raya and Shawa. Shannon Mura, I say. Member my year, not what else. She said, walk out and swing. I hope who are you're not for night, couple, and you're from and you got one to have done for much. Then Yamaka said, I'm the father. Yes, he made it not answer. Yes. Osafohene Addo Kwaata, peace, and fun grace. Nana Addo Kwaata ane wenya no baby kwe oye meja preko if se me kai bra na meja tiase na egwatwe necessary eba meja so na meja si na wodi nsenti no ofa se a odono no de beman no kra no ofa se Addo Kwaata fi abrochiri no ba no si ometna negwa no so de yemuye no be hu yense yeyema ofa yenyina se ma wamfa yemunia yenso yedi inidi man se eja ene yedi ahwere adekasi a eko efise ye papa ni yemuye Sebribia to yen ewo baby mpono otia ni yamba hyehye no betumrika aba se baby na yi beba no be ye biara na mere bia asuge sam no pe o kan se obekekire na wo mewu se ne wofa eja ona dinti obema busua nyina ye baako na ne tirimu pɔ ne se Akuapem nyina odo se na Akuapem be koso na wedi ninim fi so na me kodi nkomo a me ba ne nkyɛn a me fi Kumase bai na me se meja me ba be hu se Kronti kona ntutu ina kosi den no kire mi se sane yare dwemfu abenti no wona hodu se ebrepem on mi di nkomo se na ne kobie mu ne nebedu man susu se
na nka meja ibeko mekra ni se meko kwasia da na mekwa nyame boya bie bedu ya oda na maiba me wo ho amantini ye se wo frɛ me na bedu ya mehu se ampa meja na ye de weja wo ene ye na wotwe papa ni yamuye onimo biara otu nani mo biara onam kurom mpo no hia wa obejira wachia wo felso enye ofo keke no don fi kumam se ne Kristo de don me kaibra na woye oman na yi eyoku apehene nya ne baabi kwai obai na ne ni wura anase ne wofa eye Kronti ahoɔden wɔ hɔ nso na ahoɔden nni hɔ obegyina so ɔbarima no se baabi ɛsɛ sɛ wokɔ anamɔn bi ɛsɛ sɛ wotumetu a ekodu baabi ɛyɛ den na kyɛ bi fo aba na ɛsɛ sɛ wɔkɔ na wɔkɔ ba amane efi sɛ nsɛm atoto mekaeɛ mami hu sɛ amakade impoti ya hwera de kɛse a yehu nea yɛde ne si anan na yɛtume nya na Akuapem na mpo Ghana yɛnya bi wɔ ha ene ɔkɔ a yɛmane da na kra yɛmane nanti nyame no nim na yie osade nyina hu ne yɛmfa aseda mani yɛda brani Obremponi me konosi litedu ane. Anantedu. Obremponi me konosi litedu ane. Anantedu. Obrani. Anantedu. Obrani kutu. Ojojo furkuma mo jenia. Ojo ai. Oku furkuma mo okunia. Oku ai. Ojeni. Okuni. Oni bo sha we sha muso.